Ye pa ye behu nti na ye kyekere boa. Ore fi ukrom hene abanya wo yira wadwabo ase. Eno nti na mede efititi dwumadie ebrew. Dwumadie ye besua de afa ya waregie. Abedin to Ankra ne hemfo ayiyo ho. Damrifa. Afa hye ne ya ekeka ho bebre. Odoma kuma trema. Medase. Eno nti hia merimanu aba odosewa. Na yensua de wo efititi dwumadie so. Memrenda nwumre no nwotwe kosi no nwotwe empaimu bia.